ade na bi ka ba na hwe enye wiem we eyense ni sisi tenta ya bo ewo nana ya mu aba yi fi hye dwuru wa kunya so sekinya se ma ase no ye dwe eye bra fedie enigye ene anototo ena ebekoso ewo ha nana no mabo moden ama ene wonma fom hu yie papa ifra so dem wa ne aba ba besi nkunya yi na ene ade ba ko no se nana no bi wo so wonma apantoma na gu ahyentade ankasa afa wonm ho asifo bankasa tinyame amoa no wanhwe ya oba hin na bi gina bekasa aba ba bi wanhwe ya enti mo ha obi a menani na hopa se ne be ya obi tutu nana mo yi enuane awodo ne di ahyemfi ye wotonom nim na ensapod ye likuche ise yin ni santemo e de akohu nuane awodo a oba hin ma bɔ modin na waye ani nyina dan amamre ene amane edi won se mfinsi aduonu e wa akonya so ye odi nanso wo de afa so e de tira amamre ene amane sɛdeɛ asante akamemu atoto wɔnom nneɛma na wɔn ɛyɛ wɔnom nneɛma ɛwɔ wɔn modidiem ɛne wɔnom numu no saa pɛpɛɛpɛ yɛhu nsafufuo yɛhu pitoo yɛhu ɛyɛ tɔfen mahodɔ afɛ na nanam ahemfo no ɛyi wɔn mu ti a wɔnom ba
arefo nuane ana mebobɔ so ne binu no kokɔ nama ya bɔ modern achi enwure ya twetwa pito nom ene nsefufu enegu ahinem kama ya kata so sisi kenten kete so no yehu anwona tofe wa hanom ena yehu drink bi aya yede agusivu mu no ba umi aya na ebu na yehu eye romance donut nom ene chebese ani nyina eto bibia wa ha eto nie nti oba de wo pɛ no na wa kyerɛ na yɛde ama kama mfihye bio no ɛno ne ayɛ ne kama esi wɔnom no sika nwom kro ne adoa ɛna wɔnom so ɛnɛ wɔm de bibinwom ɛbɛbɔ mu ayɛ nika ayɛ nigye ɛwɔ ha pa
Amen. So you see classic over here for your buffalo and the property assurance. Yes, that was the show people couldn't number come full. About one waka now, Bemu. Ola, only dance for one seat down and we say your car. When you are for 1 real corona, door in your car. Then I lost other was. Santimanse oda wasi. Kinyasemanse oda wasi. Na titire ne nitire na nanu ayomfo. Ayoma se oda wasi. Awade eyewo na wode enkwa ache ye nana. Na da nsu ye yufuru menye yie sanse na enka bia ne shebre awo wurade wo nsem. Ine buke na eza ye se ono ba twetwe no ma ne da ne abo fie nsu. Ohu sampa wo na ba de nyina no samba ni patibio. Yana dance so na abo no and then I the cake chawsa and I know the shows say pastor no say sabi ayen sapa say bi any pa say bi beto brother dia be no wa o na dey ga no kati na was say wa je pa wo baba amen ira e kwa na bra bomo sa na enye shirama no na only you can me and then I say Jesus Christ and you want to amen amen never chamber and this and until you try to make a child so good amen. Hip hip hip. Amen. Yeah.
for Samuel Soldier, a Fena, a Sanankasa. I said, Midika can say that Nanum be our role on to an ego, by him and Cobia Heno, and whatever known and Yasan Petra, and Cobia Henry. I can't history that Eunian support Cassan Felicio. I hear fast far, the Yasa, Titan, and Cobia Henry. Timudian support to be a bunha, Yamasi, the history. Yes, yes, it should be. And Ananum be a bin woman would be I am for near him. I didn't know. Yahu Santa, my old qua, the Pecasa Santa, my chiame. Ono ena obua bibia mane boni ade nyina ye hunu wom a wo hye ahabamono na dukuno eye yelo a ebontie e wo hono saa so ne ye hu oba ahema ba ko a wono nsu lesi nko a ene efra no enti mesramo bia be ya hwe wei eye dubia se oba ahema no nana akua dwum a wotoso mienu no hu nana wa hwe ya wonka se eye ono a eno no enso ne wo mo pantoma no gu ye no mo hu ayemfo no ne aba ahema bi na esa ewudum na etiefo ne ahefo ne mfamunsi wa hana ye makwan na nanom enyi won moni edi asa aha enyansa poka samfuni so ayesa no da dwemba kwa so edi mam ye mo nyina mo eni hwa ko chenya hewa medi eni ebi sha ko ni ko su